Na ame nnyɛ me hu. Obi bɔ ndwom sɛ hu hu nyɛ me hu. Osiandɛ onyimpa biara a ɔyɛ otumfo biara no, owu a dɛm adze no osi. Obi biara a ɔyɛ ɔberempɔn biara owu a n'akyir nndwe kɛpem some certain time. Adwesafo na ne nua wɔdze gidigidi mema Ghanafo ayɛ so one year 2 years bohu so na ne bra wɔn abɔ mu wɔn sa. Yɛbɛbɔ kantanka ɔnye tumi sɛ ɔba abɛfa ne ba bi akɔ ne ba wayɛ dɛn adwesafo ayɛ dɛn afena sɛ wɔn a wɔn aboa no wayɛ dɛn akɔnfena ɔnyɛ obi bia hwee papa no ɔwish well na ɔbɛfa ne ba akɔ a wɔn na wɔn gyina no wayɛ n'ayie. Odiifoɔ a ɔyɛ mpɔmpɔn bi owu a ntokwa esi n'akyi na kunda no ano nkurɔfoɔ pere ho saa nyɛ agyapade o. Adwesafo ɔwɔ ne sika, ɔwɔ ne bibia. Akɔnfena ɔwɔ ne sika, ɔwɔ ne bibia. Akundwa no a nyɛ bibia deɛ obi a wɔde mɛtɛ akundwa no bibia tumi na akapkya no. Sɛnea akɔfena nya atena so. Watan sɛ tumi na obiara no ntumi gye mfiri nsam da. Nti yɛn nyɛ kɔ Adwesafo no ɔbɛpere bɛpere bɛ ɛnsi agada later ɔmɛka bom. Ɛ Adwesafo de akɔnfena kɔkɔ dɛn ɔnwi ne da mi na mɛka kyerɛ no. Ɛyɛ sɛ bi a biribi aho na mmom akundwa na wɔde akɔnfena atena so no ɛyɛ hɔ. Maa bi sɛ odifo bi sɛ ɔhyɛ nkɔm sɛ wanhwɛ yie a papa no bɛba abɔfa ne ba bi akɔ. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ. Mo bɔ ho sɛ meka mo sɛ da a yɛ papa wɔde ne baba abɔnten a wɔn sɛ nsu bɔtɔ. Abusua, sɛ woyɛ obi a wɔ social media so a, wohu sɛ efi last week a de besi ɛnnɛ, nsɛm yɛ a ɛrekɔ so wɔ Kantanka abusua no mu ɛnyɛ nsɛm a ɛnni kakra. Ɛno nam so ama saa bere a me no ɛka sɛ yɛ sister Honourable Sarah Adwoa Safo ɛda yaresabea dendenden a wɔrepere ɛde agye ne nkwa. Ɛno ɛna ama Ghanafoɔ ɛrebisa sɛ deɛ ɛrekɔ so yi, ɛyɛ papa no ne sunsum ɛna ɛyɛ saa ɛwɔ abusua no mu, anaa ɛyɛ mma no te a wɔn nte wɔn ho ase ɛna ama papa no abu afu sɛ wɔgya n'akyi na ne mma no ɛntumi mbɔ legacy a wɔbɛgyaeɛ no ho ban. Ɛno nti ɛna saa deɛ yi ɛrekɔ so ana? Nanso ne nyinaa nkamfua no, abusua, sɛ wɔhwɛ adiifoɔ nkɔmmɔ a wɔn di ɛne abusua nkɔmmɔ a interviews a wɔn grant ne adeɛ no a, biribiara di adanse sɛ yɛ sister anaasɛ yɛ maame Honourable Sarah Adwoa Safo wɔ nna yie yɛ asɛ abusua no wɔn ani ammere a, nneɛma ebɛtumi agye nsɛm a ɛnkɔ nkɔyɛ papa ɛmfa ma abusua no ɛne mpo wɔ man Ghana nyinaa. Na abusua, ɛnɛ me nsa ka odiifoɔ John Bɔkɔɔ yɛ a wɔyɛ diifo nkansa ɛna na ɛwɔ me nkyɛn wɔ ha, nti ɛma me di nkɔmmɔ ka me ho. Yɛnkɔ ne nkyɛn kɔma n'akɔaba na afei yɛmfa nkɔmmɔ no ɛnhyehyɛ so. Diifo, mo wakɔ aba. Ɔbapa ne ho ye na wo so ho te dɛn? Nyame adom, bɔkɔɔ. Nyame nhyira wo. Odiifo, fii sɛ nsɛm yi baa yɛ gye di sɛ wɔanya bi ahwɛ wɔ media ne so bɛsi sɛ yɛ berɛ a panyin akɔfena yɛkyeree no yɛmaa ne bio abɛtɔ mmɔnten so sɛ yɛ sister Adwoa saa bere deɛ ɛwɔ sɛ yɛ fly no na yɛde no kɔ aburokyire all because of etuo no beebi a bi awurawura ne tirim akɔduru no, anhwɛ a ne yɛntumi anyɛ wɔ Ghana ha. Yɛtwentwɛn so so a yɛbɛtumi akɔ akɔha adwene. Nsɛm yi, wogye ne sɛ? Yoo, mo mede ase. Mekyia wahwɛfo nyinaa. Ɔba asɛm a reka no, fantefoɔ se eyɛ ase fem. Matete tete ɛna mi time ɛkɔ social media nti matete na ame nyɛ me hu. Obi bɔ ndwom sɛ hu hu nyɛ me hu. Osiandɛ onyimpa biara a ɔyɛ otumfo biara no owu a dɛm adze no osi. Oh, okay. Mfo yi ntufo nhwɛ ɛho ɔde bɛ na mo ɔyɛ berempɔn biara. Ɔbi a ɔyɛ obrempɔn biara mo yɛ abɛɛfo nti mo de mo nyim dɛm nyɛma no. Obi biara a ɔyɛ obrempɔn biara owu a n'akyi ndwe kɛpem some certain time. Ɛwɔ Bible mu nyinaa. Deɛ nti na ɛte saa? Yes, obrempɔn bi n'akyi ndwe ɛyɛ adeɛ ɛwɔ hɔ. Adwesafo na ne nua wɔdze gidigidi mema Ghanafo ayɛ so one year 2 years bohu so na ne bra wɔn abom wɔn sa wɔn abom wɔyɛ wɔn bibi abom. Ɛyɛ adeɛ ɛwɔ hɔ. Nti kama Isaac nyi hɔ no, Jacob ne Esau wɔn ntam ntokwa nyɛ bibi nyɛ wɔn bɔde o. A ne Esau kɔ ne Jacob no kun akyerɛ. Ni ɛyɛ adeɛ wɔ hɔ, ɛwɔ Bible mu dadaada. Hwɛ, me nana odiifo Kwame nkansa wui, ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ nyinam. Ɛyɛ adeɛ wɔ hɔ. Odiifo Tawia, odiifo Tawia akɔ so Nazareth owui, ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti obi bi ɔyɛ odiifo, ɔyɛ obompɔn bi owu a, ade wɔ esi ebi wankasa ɛɛ ɛɛ Moses Moses yɛ fɛ no gift committee road owui, ɛnyɛ asɛm ketewa, madam. And bebree hɔ a yɛ ɔmo nfɔ mbɛ social media nti ɔmo hu. Yɛ nka ahemfo asɛm. Ahemfo de, wunim sɛ ne de automatically ade a esi ntokwa ne ho no, but adiifoɔ ne obompɔn ne ewu a ntokwa esi. Yɛn nyinaa da asafo ade ɔyɛ. Ɛnna ɛnyɛ mu ho. Mese mebɔ mpae sɛ Nyame ma me ahoɔden. Na ɔmo sɛ ɔmo ayɛ tuotu. Saa, ɔmo abɔ no tu. Oh, nti sɛ na meka yi, meka kyerɛ wɔn, yɛ, mo, mɛnyɛ Ghanafo hu. Nti wei no wɔn a wɔn readi meanings into nea asi ne sɛ ɛyɛ sunsumsɛm, papa no na ɛpɛ sɛ ɔbɛfa ne ba bi kɔ ɛɛ abusua no na asɛ sunsum nneɛma bi nkɔ. Ɛnyɛ nokorɛ, Ghanafo adifo, wohu sɛ da biara nsɛm bi bɛsi a na wɔfa ho na wɔkeka nsɛm sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Yɛn papa Kantanka ɔnni tumi sɛ ɔba abɔfo no baabi akɔ. Dabi, dabi, dabi. Ɛmu wɔ saa. Yɛn papa Kantanka ɔnni tumi sɛ ɔba abɔfo no baabi akɔ na bɛ wayɛ dɛn? Adwesafo ayɛ dɛn? Afena sɛ wɔn a wɔn aboa no wayɛ dɛn? Akɔmfena. Ɔnyɛ obi biara hwee. Papa no ɔwish well na ɔbɛfa ne ba akɔ a wɔn na wɔn gyina no wayɛ no yie. Sɛ onipa wu no wɔnyɛ funsie papa ɔpɔn bɔ kɔ mfaso sia. Nti obi mu wɔ mu wɔ bɔ wish me ba ba fa me ba kɔ, me ba ba fa me yere akɔ. Wowɔ saa tumi no, wonni saa tumi no. Nti me nua, yɛ papa Kantanka ɔnyɛ hwee, sorry, ɔnyɛ hwee. Ɛyɛ adeɛ a wɔwɔ hɔ dada. Odiifoɔ bi a ɔbɔ mpɔn bi ewu a ɛyɛ adeɛ a wɔwɔ esi baabi a. Nti wei, mɛsɛ mama Ghana for 2 years. Mo bɔ wɔn sɛ yɛ maame Adwo Asafo sɛ Nyame mana ahoɔden ma ɔba 2 years sɛ mo 2 years, 3 years mo na ɔne ne bra na aka bɔ mo yɛ adeɛ a mo sɛ yɛ. Nti ɛyɛ adeɛ a esi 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 esi. Nti nyɛ kɔ nyɛ nyɛ sɛ papa bi wɔ na ne sunsum adi sɛ odi bi sɛ ɔhyɛ nkɔm sɛ wantwɛ yie a papa no bɛba abɔfra ne baabi akɔ. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ. Odifo, asɛm yi esi yɛ yi, yɛn ho sɛ Kristo asafo asɔre no fa bi akɔ ayaresabea hɔ akɔ akɔsra yɛn nua yɛ maame Honourable Sarah Adwo Asafo. Abusua no bi akɔ hɔ, MPs bi akɔ hɔ, political party ofi mu bi akɔ hɔ, mpanimfoɔ bi akɔ hɔ, but yɛn ti sɛ ne nua bɛrima akɔfena akɔ hɔ akɔ akɔsra no after sɛ ɛkɔ police a ɛmaa ne bi a waba fie nyinaa. Yɛn ti sɛ wakɔ hɔ akɔ akɔsra no. Wosi bɛyɛ 2 years wɔn bɛtumi aka bom yɛbɛsi wusu asɛnka yɛhyɛ wɔn anka bom bɛba wɔn anim a sɛdeɛ nka asɛm yɛ asi kwan na nka ɔbɛkɔ ama ehu sɛ oh, wɔne ne nua ne ntam wɔne bi. Yɛn na meka me sɛ taa no so a asi esi wɔ mmiri bi a wɔ Bible mu. Isaac owui, ne mma mu mmienu a yɛfrɛ no Jacob and Esau na wɔn ka, and even Esau kɔ no ne nua Jacob ɔbɛku no nti odwane. Mmiri mi a baako kyerɛ letter ma n'adamfo ne nua wɔn nyinaa bɛhyia mu, wɔn didi kura bom. Wɔn yɛ yehu ma nyɛ ɔnwanwa wɔn wɔn ti sunsun nsɛm ase ntia. O ti nea ɛkɔ so no yɛ sunsum. Ne nyinaa yɛ sunsun nneɛma wɔ sɛ si nsi kura papa na ɔne tumi. Mo mo sɛ meka mo sɛ da a yɛ papa wɔn de ba ba abɔnten a wɔn sɛ nsu bɔtɔ, ɛyɛ adeɛ asi da a yɛwura Kantanka wɔn ayi na yie nsu bɔtɔ. Sɛ nsu no tɔ no, Ghana mo sɛ asɛm meka no ɛnyɛ ato sɛm wɔsɛ no. Odiifoɔ bi a ɔbɔ bi wɔ nsu tɔ, odiifoɔ a ɔyɛ ɔbɔmpɔn bi owu a ntokwa esi n'akyi na kundwa na ano nkurɔfoɔ pere ho saa. Yɛn japade o, Adwo Asafo ɔwɔ ne sika, ɔwɔ ne bibia, Akɔnfra ɔwɔ ne sika, ɔwɔ ne bibia, akundwa na yɛ bibia deɛ saa kundwa na ntokwa wɔ ho no. Na akonnwa no ɔbaa bɛtumi atena so sɛ wɔn kyerɛ sɛ asafo no mu no, Kristo asafo no, ɔbaa nni asafo no anim sɛ sɔfo. Eti sɛ wɔka sɛ ɛyɛ akonnwa no a papa no wɔyɛ sɔfo wɔ asafo no mu, yɛ maame no obetumi atena so sɛ sɔfo paa. Ɛne yɛ asɔ ne hyehyɛ ne no nkɔ Kristo asafo ne kɔ odifo nkansa. Nti odifo nkansa asɔre de yɛde mfa yɛn ho mfa Kristo asafo ho, na mmom mpɛ kyɛ sɛ akonnwa no nyɛ akonnwa a ɛsɛ aso dɛm no, na mmom tumi na yɛka ho asɛm no. Obi a wɔde mɛtɛ akonnwa no biara, tumi na aka kyɛ no. Sɛnea akɔfena nya atena so. Watan sɛ tumi na obiara no ntumi gye mfiri nsɛm da. Nti yɛn nyɛ ko abra Kodwa Asafo ɔbɛ ne aba asafo. Adwoa. Adwo Asafo no ɔbɛpere bɛpere bɛ ɛnsi agada later ɔmɛka bom te sɛ Esau na Jacob de pɛpɛpɛpɛ wɔdu ɛ mesi cameraman soma bɔ ekɔ wɔde ntra akonnwa nso a obiara no ntumi gye mfiri nsɛm da. Ɛyɛ honhom afa no. Oh, saa. Saa na ɛte nsɛ ahemfo mpanyinfo wɔ hɔ, nanso yɛn wɔ tumfoɔ na osua na wɔde ntena so. Wɔde tena so a ade tena so a na akye ne bia mu hɔ wɔde wɔkɔ court. Ɛ Adwo Asafo de akɔnfra kɔkɔ dan ɔnwi ne da me na mɛka kyerɛ no. Ɛyɛ sɛ bia biribi aho, na mmom akundwe na wɔde akɔnfra tena so no ɛyɛ honhom. Honhom a ɛyɛ papa ne honhom a na ɛte akonnwa no mu. Papa na akundwe no adɛn nti ahemfo akundwe wɔ sɛ ɛyɛ honhom? Ɔsi ɔsi yɛka yɛ ama no akundwa ho, ɛyɛ honhom. Nti akundwa biara yɛ ahen ɛ akundwa biara ɛyɛ honhom. Na Kodwa Asafo so ɔgye tradition di. Nti ɛno mpo nyɛ nwanwa koraa. Nti akonnwa no tumi wom, wɔde wo tena so pɛ, tumi no ara sunsum no ara afɔw dada. Ebi kyerɛ sɛ aber a papa no tse ase no, akofena annyɛ papa no yie because ɔno na odii kan de ne nneɛma nyinaa hyɛɛ ne nsa but esiane sɛ nneɛma bi ankɔ yie nti, papa no san gye nneɛma no nyinaa de firii ne nsam. Nti obi a wanyɛ papa no yie na wɔgye ne nneɛma nyinaa firi ne nsam no, tumi no betumi afa no because ɛde no akɔtena kokoam. Oh, ɔno de, ɔno, ɔno nyɛ sunsumsɛm. Papa no, bi a ɔgye TV ma nso ɔnhwɛ so, wanhwɛ so na ɔgye TV firi ne nsa a, na ɛnkyerɛ sɛ papa no ɔdɔ no, ɔnnɔ no bio. Kɔ yɛahu several videos a papa no aka wɔ n'anom sɛ ɔnni hɔ a ne ba kɔmfɛ no nhyɛ anan. Sɛnea nipa sesa n'adwene, ɔsesa n'adwene ansa na owu. Na sɛ ɔsesa, dabi, ɔsesa n'adwene, ɔsesa n'adwene no, adɛn nti wamma obi ma ahu? Nti ne de, m'afrɛ wo sɛ menni hɔ a, ka mɛma wo mfa m'adeɛ wei. Na sɛ masesa m'adwene a, na sɛ mantum anka ankyerɛ na sɛ mefi mu a, cameraman no na ɔwɔ sɛ ɔfa. Because wo na meka kyerɛ wo. Ɛna ade yɛ fi sunsum no so. Sunsum no ɔndwen sɛ ebi a papa no wagye ne TV afi akɔmfɛ ne nsam nti yɛnyɛ no saa. Nti ma meka nyinaa sɛ ɛyɛ sunsum sɛm. Ɛyɛ sunsum sɛm. Nti akɔmfa de pɛ ɔmfa no kɔ ɛyi kɔɔto ɛhe ɔbɛsɛn bi kunu bi kɔ ɔde no atɛ akonnwa no so. Okay. Odifo no kwakwa. Ne kwakwa sɛ ɛnyɛ biribiara bia ma meka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ sunsumsɛm. Ewiase sunsum obi ka sɛ sunsum wu a ɛda no na mede video bi ba social media. Wohwɛ Abed Pele ɔkɔbɔɔ match bi ɔkɔbɔɔ Africa match bi na wɔn paa ne ti na wɔde hanky bɔ ne ti. Wɔde bɔe. Ankyɛ ne ba deda a yi nso kɔbɔɔ bi na wɔn nso wɔn paa ne tiri na wɔn de ade bɔe. Ɛda no ara nso so ɛɛ Jordan nso wɔn paa ne tirim. Ade bi wɔ ɛyɛ sunsum ɛyɛ mogya. Maame ka kyerɛ nipa bi sɛ wohwɛ me na sɛ wonom nsa a woangyae a wo baa mu obi bɛfa. Sɛ wonom wii na woangyae a wo maa mu no obi bɛfa. Nti meka kyerɛ Ghanafo nyinaa sɛ ɛɛ obi biara a ɔnom nsa ɔnom wii ɔnom cocaine a sɛɛ no na ɔpɛ sɛ ɔgyae na ɔntum ngyae a, mepatwɔ mo nam no gua mo mmɔden frɛ. Okay. Obi wɔ ne bibi yare stroke. Stroke yɛ wɔn tu yɛ wɔ sunsum di hɔ wotɔma. Dan na me nua kɔbra ɛɛ ɛyɛ bɔ ɛde kum na ɔka sɛ stroke yɛ sunsum na yɛ ɛdɛ dɛn na meka kyerɛ meka kyerɛ sɛ yɛ sa ne te. Stroke obi wɔ hɔ twema nso otum tɔ stroke ma. Ti stroke sunsum di hɔ. Ti obi ne bibi yare stroke. Sɛ ɛyɛ physical wo no, ɛyɛ spiritual wo no, yɛyɛ ho adwuma. Sɛ obi wɔ hɔ a ɔyare, ɔfɛ yɛfura n'asɛ, yɛyɛ ho adwuma. Obi wɔ hɔ a yɛfunu kɔ ɔmfa mu koraa, waware so yɛfunu mma, yɛyɛ ho adwuma. Obi wɔ hɔ a wakɔ akwantuom, ɔpɛ mmoa bi anaa ɔpɛ biribi a ɛyɛ spiritual thing. Ɔbaa bi ne ɔbarima bi te, ɔbarima ɔnhwɛ mu ɔmpɛ n'anim ahwɛ. Wo ne wo kunu te, mo ne wo yere te a, wɔ sɛ yɛbɔ wo ntenaseɛ. Ɛyɛ sunsum dwuma. Ɛsan nso yɛ ahabanduro. Nti problem bi obiara biara no, ɔmfa mbra na yɛbɛdua so na Nyame adwene ne nsa so na ne ho atɔ no. Nyame nhyira Ghanafoɔ. Amen. Abusua, Nyame nhyira wo nso a wonya berɛ ne adagye na wode hwɛ dwumadie yi de ma me. Aha na ɛbɛma kwan ma yɛde dwumadie no nyinaa asie. Me ne Odiyifoɔ John Bɔkɔɔ, Diyifoɔ Nkansa Nana Mapa na me ne no bɛdi nkɔmmɔ yi. Mɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment wɔ comment section hɔ de ama me. All the social media handles no ɛyɛ too much GH. Oh, subscribe, like, share na afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Makra.